fade away. Turn my morning into dancing. It is you that just away. Could not have made it without you, child. Could not have sold through without you. Your love and kindness, grace and mercy brought me through. So the essays of my grace, the saints of your grace, I do. Yetiane say ansane say o mai bia bekoso no na efiri emu youth no mabu no o mai bia mabu no eni nyina so pa no o mai no enkoso edunti no me de sabe me obi a mabu akitefuni kakra ebu afaso kakra me hu se me nuanom yi no omo aka mo ho abom se Obuoamma na omo pese omo nyina ya baako omo boaboa mo ho ema ebika kwauman no ema mani giye emu na omo bo premen pese meye ekuo na gya no meso mo prekope etra meta omo achi ewo omo bibia omo na motuo bia mu oman bia enyankopon ensa wo sa man ne so no ewo omo Jews Israelis oba Ghana ha enya se sebe me yakwa oni ntina meka kwafo no akwa Ghanaian Jews yaka se Ghanaian Jews a kwafo na omkita Ghana economy no kwafo ne kita isa se kwafo ye nipa bi a omudi dwa papapa na edwadie mu na aban so ebejew etron kakra na aban kabo mu a ode siesie oman no ama oman no so anya enkoso oman akọ nanim na ohwe memeyi a enye sabe ye kan ye ho abomu ade aye nsanom ye kan ye ho abomu ade aye memape ye kan ye ho abomu ade aye mape but me man ekamu bomu pa se omu nyina baboaboa mo ho se obi ne ton nyaadoa na obi pe makwato a omfa na ni nkonkohwe nipa foforo so oso kominu akwa ni nchen ni store mo bi o na omu nyina ni nyina achi no omansan akeka omsase na omu dibi ababoa omukrom kwawu enyina
Women's leader. I said, so nobody you. Come on. Come on. Glory be to God. Obouamma Youth Association is successfully launched on this day, 17 April 2022. And we have our founders on the plate. Our patrons are Dr. Eva Naku, Mr. Frederick Obouamma, Ansu Damian. Omai Ghana ni kwa umai ina bidinde Kwahu Mreku na mena me chairman of Obouamma Youth Association na ene yeda nyame adom a yada yekuyi adi Obouamma Youth Association adi ewo nyakwa banyakon Royal Hotel ewo Obokwahu na nyame adom a bibia akọ jojo elintino yekase Ewrade na yeda na se na yehwe Kwahuma mu hanom a oba beposo hanom a yewo anima bre yewo ha yewo atadwen ni na kanka hom usane ko bepo na se onom so a yewo abefuo ye kokko yewo bese ni nyina nkamfo ano eba anuane a yedie banche bode ne kanka ho a bibie no ho yewo Kwahuma mu ha nyeye nanso beto da bi no obehwe na akuani no na ho odin a ode ye adwuma no ne so enutino sefo a so utimi ye ekesakese no na akoye kitua bi ebe okra na akoye se de obeye a one na busuan kwa na edi nanso no ye akuani eno na ye pese itu anamo a ye betimi anya futu a ye bebo na ahodin anase kakra ya ho de betimi na enso betimi dia support ye mpanifo sa kwan so ne ye farmers no sa kwan so no ye betimi aye ama dwumade a omudi ade aboama nnuane abagana no akoye kese na enam sa kwan so esan de nnwuma nso basan se bra kwafo na etimi eye ade etisa no chese ade adwuma so na eba no na yedi se ye ne sa beboa and I transport business no say adia they say Kwahuma ha no ba bibia ye kɔ no ye de hyen na ekɔ ye di akɔ na ba Kwahufo se na ye hya ase a ye bebre na nimu ye no ye pedwade ye pa na ye dwade na ye di kɔba ni nyina nso eye hyen ana se eye car na ye de kɔba enu ti no ekuo no nso edi sie ne so sa no na ye ye se ebe create employment de aboa ama youth na nyadwuma ye na atime dia raise funds nso ama atime support ne edi sie no so ebe ye no enu nti na ma so ye pese ye be ye transport business na e support abubu akuo no ama ya agenda na esie no so ye vision no atimi abe successful yenom a ye tena Kwahu ha eko school asase edi nyiye no otumu se enema bebre ho no mo a ye kɔ nkranma ma na se ye kɔ okura kese mu no uhu se nsusura kakra ewo mu enu nti ntete a ye nana ne mpanimfo no e de tete yen a
ɛma yɛn nso yɛpagya wɔ saa kwan so no saa nteteɛ naa nso na yɛn nso yɛbɛkyerɛkyerɛ na mmiri bɛduru a yɛahyɛ aseɛ no yɛwɔ nneɛma bebree a yɛbɛyɛ ɛno nti no ɛberɛ no brɛ no wɔte sɛ yɛyɛ ho adwuma ɛsiane sɛ Easter na bɛyɛ adeɛ a aka no afi bia bɛduru a yɛbɛhwɛ kwan yɛbɛfa so bɛtumi agɔnaze darobɔ a yɛbɛtumi de ayɛ afutuo de ama yɛn nuanom ne yɛn mpanimfoɔ ne yɛn mmɔfra no nso a yɛde akyi ɛreba no ama discipline asɛm a na wobisa no atumi akɔ sɛ ɛnkɔba sɛ yɛn mmɔfra ne yɛn nuanom na ɛreba no nso no bade yɛbɛsesa na wɔn bɛhwɛ mpanimfoɔ na wɔn tu ya ama nnɛ obiara ka kwawu a na n'ani agye na ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ kwawu no mmɔdemmɔ na asɔmmerɛ a wɔn tie de nyiniɛ no ɛno na ama bɛdu mpɛmpɛ so a yɛn nso yɛn ani agye a yɛba kwawu a ne yɛn ani agye no ɛno nti saa kwan no a yɛn nso yɛbɛfa so na yɛde aboa yɛn nuanom ne yɛn mmɔfra na ɛreba no ama watwe wɔn ho afei ne yɛmɛte saa na yɛsa bɛkyerɛ sɛ school kɔre adeɛ a ɛsan boa nti no berɛ a yɛn mmɔfra no ɛnyi ba no ɔmama school kɔ no ɛhia ɔmo yie sɛ ɔbɛtumi akɔ school no aduru akyiri ebi a yɛnom bi no babɛɛ ɛntumi anuru no ɔmo nso ma wɔde sɛ ɔbɛtumi akɔ atra aduru nea ɛsɛ sɛ ɔmo duru na ɛno nso bɛboa ma ɔmo adwuma yɛ sɛm ɛna ɔmo abrabɔ sɛm no nso akɔ yie de ama ɔmo